amuwo ahoju area ha nyina no ofaka ebesi kaase bisi kaase Guinness Junction ho a osi Wood Village ubenya trotro a eba ho no afuru bi ofura oso besi wo Bola Junction bisi Bola Junction a ye be wiedwumadi ni nyina number na betu dwa no wafrɛ ofura e ma direction na so aba sorry fio na enu nyina ko radio ni on pabum nemu sabre die ojawura aye krado a odi onyame asem no ebre me ba cho number itu ye wiedwumadi na pese ofrɛ ba so a na onso wafrɛ 0246 185959 0246 185959 and I say 0577 042130 0577 042130 we ni ahoma ya di bedi djuma na ewo yudwumadi so ntihye no so yewie na pese ofrɛ ba na so wafrɛ na so wo de wadwenkyerɛ aba djumadi no so nti sabere de yebekɔ osomfo ojawura nkyɛn osempakani na odi onyame asɛm a awurade asiesie e de ama no nese womfa mmerɛ no na odi abrɛ na nyame ma ayinhyira na ansa na no yebɛbɔ mpae nti obuo ni ani die ba bia wotimi nka bia no sitra sisi ma ba ko pɛ na yemɔ mpae ebra yebeti onyankopɔ asɛm onam nyina nyankopɔn a oyɛ kɛseɛ na utumi yɛda wase anɔpɛi wagina utumi kɛseɛ so ɛno am nyankwa ɛno am nya ahoden kodaa ne da nyane yɛ na ukura mu yɛda wase ebra na so wasɛm si yɛnkɔ wiase nyina nko kansempa no na de obi obɛgye adi ne bɛbɔ no so no bɛgye nkwa nti ebra wakɔ atena si no akra mesɛ ne sɛ fa honkonko tumi ɛkyɛn so bɔ de kidom ma asɛm a efiri nanum ba no enya akragye enya tumi enya dwen sakra ma nipa yebetie nyina etiefo nyina nya koma brɛbɔ mfa nya asɛmi yini so mfa nya de na wankyerɛ opia enso nya nkwa yɛda wase sɛ wetie mpabo Yesu Kristo dinti amen amen yo miria ya bompa na wie nti sa pepe penalty o man nyina krado yo adehye 99.1 FM yo de wale da hye mu no fama ya na nti yo menu ya medase bebree yo etiefo ene nyame ma ene anopai moni ehia menam Kristo asem so echia wo bibia ene anopai eye no kware jide asafo ye wo Kumasi Sokoban Wood Village na ene anopai ye nam adehye FM 99.1 so aba wonche ene obeche awrade asem ti mesre etiefo nyina se donhwere ba ko ne fai bomode na ene yentina na yesua awrade asem Kristo nhyira yenda amen ena no pay so awrade bie kwai de amaye na ode asem foforo ahye yenum se yemfamre Ghana man ni wiase ni panyina na otwetwe mu no ye no kansem bebree ye no be kasa fa abortion ho ana dwada no nso ye ma hunu se nipa wu a na ensan wachi no eniema besisi ewo nipa abrabom ena nso awrade de asem foforo ahye no na ene masamo a me be kan no matudin se Ewiase Akɔnnɔ bɔne edi nipa bebree bɛkɔ Bonsam gym Ewiase Akɔnnɔ bɔne evangelist Ewiase Akɔnnɔ bɔne edi nipa pii bɛkɔ Bonsam gym edi nipa pii ɛbɛkɔ Bonsam gym very powerful topic di mesra sɛ ɛna no pɛ yi wasum na etie asɛm a onkonkro nam yɛ so ɛde ban di bia na wo hwɛm wɔ TikTok evangelist ojawura mesrɛ o nsaka video no pɛ share ma afoforo ehia pa yes now the comments no so aba ato ase na Facebook no so evangelist ojawura na wa share now the comments no aba Kristo nhyira yenda amen Ewiase wei akɔnnɔ bɔne bitim wiase wi akɔnnɔ bɔne bitim no kɔ akɔnnɔ bɔne bitim wiase wei na afa nipa bebree no mum afa bebree jama nipa bebree abrabɔ asɛn medɔfo awurade amma ɔsɛ bɛtena asase wei so no abrabɔ nsɛn nyɛ kyimpa onyame gyina so de bɔ nipa no no deɛ biara wotie me na ewiase akɔnnɔ bɔne a afa nipa binum enumum no wo ka saafo no
dwane firim amen na bra Kristo nkyɛn gyeme so amen amen ewiase akɔnnɔ bɔne ade anunguaseɛ ba ade ahohoro to nipa so etimba nipa kora wunyini nkyɛ ewiase akɔnnɔ bɔne hallelujah amen ewiase akɔnnɔ bɔne apepa nipa anim nyam na awieye no ɛsɛ gu anim ase na deɛ ɛma wuraho ne sɛ wobɛwuo na wo kra ɛnsɛ nya nkwagyeɛ ɔbra to agu nti nyame ba a wotiama no pai ebia na ewiase akɔnnɔ bɔne afa no mom mepa wo kyɛw tutumirika abra Kristo nkyɛn na ɔmfa no tumi ane mfiri saa nkonnua bɔne mu na wanya asomdwie nti masɛm no ato din sɛ ewiase akɔnnɔ bɔne ɛde nipa bebree ɛbɛkɔ bonsam gyem na saa abrabɔ bɔne ne suban bɔne wei ne fareba ɛyɛ bonsam yes Satan oyɛ nipa tamfo yɛne to baabi na ma wura ho yɛ me ya sɛ enipa bi tumi ne bonsam kɔto kɛsɛ bonsam na ɔde na to kɛsɛ me papa no mɛgya no ɔne ne ɛkɔ nakra na nipa nim biribi nipa binom akɔyɛ sɛ ɔkra ɛne akura akura nim sɛ wɔkra nya no ɔde no bɛyɛ nkwaya kɔsɔre nkɔdi akɔwɔ saa na nipa bɛbɛtie wonim bonsam adwen praise God amen abira wɔ Nyankopɔn pɔ wiase na ɔde wiase hyɛ nipa nsa pɛ ɛna to bonsam sintudi aba to ɛna adwen sɛ ɔbɛsɔre yɛtie nipa Revelation chapter 12 verse number 7 yɛnkɔ Revelation chapter 12 yes verse number 7 wato asɛn wato ɔtweaseɛ kɛseɛ no twena asase so ɛti bonsam a yɛka ne ho asɛm no wɔyɛ nipa tamfoɔ kɛseɛ paa ti Bible ka so ɔtweaseɛ a ɔne Satan no na eduru mpira bi no ɔbɔ n'ade mpɔ sɛ ɔbɛsɔre ati agya Nyankopɔn na Onyankopɔn so kyɛn sɛ ɔne bɔɔl so ne asase nti abira wɔn asakasaka ɛba heaven no ɛdi na si yɛ na ɔto ɔse na ɔkɔ ba soro Michael na bɔfo tu ɔtweaseɛ no so sa nti ɔbɔfo panin Michael ɛne abɔfo ɛka ne ho no etu ɔtweaseɛ no so sa na ɔne ne kɔɛ na ɔtweaseɛ na bɔfo kɔɛ ɔtweaseɛ nso anya abɔfo bi ka wɔne Michael no mo kɔɛ na wɔnturi wɔn nanso Satan tumi abɔfo no nanso wɔne kɔɛ wɔ soro bio na ɛbaa saa no Awurade amma bonsam ne abɔfo ɛka no kwan wɔ heaven biem na otu ɔtweaseɛ kɛseɛ no nti otu ɔtweaseɛ kɛseɛ ɔwɔ dada ɔfɛ no ɔbonsam ne Satan ɔwɔ dada no a ɔfɛ no ɔbonsam ne Satan nti ɔdada amanama nyinaa no ɔtorofoɔ twene asase so ɔpam no firi heaven hɔ ɛne ɔtoo nabɔfoɔ ka ne ho guyɛ ɛtwene asase so ɛne ɔtoo nabɔfoɔ ɛyɛdeɛ bɛyɛ ɛka ne ho guyɛ hallelujah amen nti bonsam yɛdi fiti no wɔ soro nti abira a ɔba ntatefo asase so no ɛna ɔbɔ n'adwe mpɔ sɛ ɔbɛyɛ adwuma bi sɛ heaven nyɛ ne tena biabiam deɛ a ɔbɛyɛ champion ɛwɔ asase so yes ɛti wɔ mission ti a ɔde wɔ ha verse 12 yɛnkɔ verse number 12 watɔ sɛn wɔse wɔnti mo ɔsoro ne mo a motete mu no mo ɔsoro ne mo a motete mu moma mo bontɔm yam mo mo bontɔm yam asase ne punie deɛ hallelujah amen sɛ Bible kasa asase ne po a ɔrefer to nipa yes nipa ne asase gyemedɔfo a wotam anɔpa yi mesi ebia na ewiase akɔnnɔ bɔne abɛtena wo mu ɛdɔbɔ bra bɔne dwane bɛhwɛ Kristo anɔpa yi wate wotam anɔpa yi wohyɛ mmɔroba bi mu a wɔbɔ wia no a ɔhyɛ brother ɛyɛ Satan apɛ sɛ gu anim ase wahoro nyina so aba wahoro daakye wahoro anim onyam ɛti wabɔne adwe mpɔ sɛ ɔbɛma wiase akɔnnɔ bɔne ayɛ wo tɛkyerɛma so dɛ ɛti ɔbɛma ɔbɔ bra a ɛnyɛ papa sɛ ɛbɛyɛ ataakye wɔnim bɛgu ase dwane berɛ Kristo nhyɛnka Yesu din amen ɛbɛ wɔ sɛ ɔse yɛnti mo a mowɔ soro yɛnti mo a mowɔ soro ɛne mo a motete mu no ɔma mo bontɔm yam asase ne apunie ɛfiri sɛ because bonsam asane aba mo nkyɛe Satan asane aba nkyɛe wɔfa bufuo kɛseɛ hallelujah amen ne mission nyina nie botaa nyinaa no
afa bufo kese efise no se ne bra kare tia hallelujah amen bonsam kro mi se wiase awie baba bonsam kwa ya we na wo te wiase nko bonsam ya na du ba bia common sense for me to ma de bonsam wo wu kare nse bonsam ni se wiase awie baba madam wiase awie baba anka wa sada de no adin se wo do ho ma wiase wafa ho di dabi wiase awie baba eti puma ma punya mi asam na mo nti wiase achi abo brabo ne mo sakra mo adwen baya ni jema baya sapama se dadi atire no o twede po nyako ba beka se mo afra no kwafo akwa no pafo bese ko waja hiniem baya ni je kese pa se wiase akɔnnɔ pɔne ani pa bebree bɛkɔ Bonsam gyem eti santa ba wiase no ɔba no with mission de buta nyinaa ne sɛ ɔbɛsɔre atia nipa ɔbɛfa nipa nyinaa sɛ no bɛyɛ a nipa bɛyɛ bɔne atia gya nyankopɔn awurade mfa bɔne nkyɛ amen awurade wo wiase nipa bi mmɔbɔ amen wiase akɔnnɔ bɔne afa nipa bebree no mom anɔpa yɛ kasa yi obi asiri pɛ saa fiti ɛno anadwo nonkorɔ yɛbɛpem saa bere na yakɔ afidie baako no so a kama ne yɛ pirikya no bɛyi nagye no mu hwɛ wodeɛ kɔ street no so Viana City street no so kɔhwɛ nnipa no manyamfo a satan atɔ wɔ mo akɔhwɛ wo wɔkyerɛ akɔhwɛ mu wɔkyerɛ watam mu so ɛno nkɔ pirikyi kagya tia yi ata sabate no kwara brabo bia ne pɛpɛ nkete yɛ wode wo mama wiase akɔnnɔ bɔne a awerɛ hɔ bedɔfo moani mmra ho so ti santa mission nyina ne sɛ ɔbɛma nnipa yɛ bɔne atiagya nyankopɔn sɛdeɛ bɛyɛ a onyankopɔn no mu onyam bɛbɔ nipa bedɔfo onyankopɔn asɛm yɛ nokorɛ nti bia na wotie me na ewiase akɔnnɔ bɔne aba mu adubu bra bɔne bɛhwɛ Kristo akyira kwa wate mino miɛru nti na ne mogya no ɔma kwa ma ne bɛsɔ fam yɛ nkwagye ntra gyeme so amen Adam wodi kai yes ewiase akɔnnɔ bɔne nti wɔntimi ne nyankopɔn nante akosi awie mekai sa quotation na mɛwora ho Adam wodi kai honam akɔnnɔ bɔne a ɛde nipa kɔɔ sɛyɛ mu no ewiase akɔnnɔ bɔne nti Adam antimi ne nyankopɔn anante ankosi awie Genesis chapter 3 verse number 4 Genesis chapter 3 the verse number 4 what you say yes ana wona ka che oba ne say it's a bra Satan ba sasi so no ana tu onipa eso sa ko tru no mo ana obowru atru mo na ha ewiase wo Bonsam we nitifo ni ate papa Bonsam ade e ka say nkontompo afra na ene fera propaganda propaganda bi wa nkontompo ene lokore se yes eno ono so tia ne ka wa man so obu ko se one propaganda secretary Ewurade fa bone nche amen te Bonsam ampawura edi ntrom wo se obahwi nipa se na ahwiase na obahwi nipa no obafa honam akɔnnɔ so na ayo sɛ bɛyɛ a onyankopɔn no onyam bɛbɔ nipa bra kumu akɔnnɔ ati mu no amen akɔnnɔ bi kyekyew kumu fa nyame asɛm a yɛkai ahyɛ na sɛ ne wiase akɔnnɔ bɔne ɛkyɛ wɔ nsunsuansoɔ na awiaru bɛnu hɔ Wurade mfa bɔne nkyɛ amen bi ato so bra ana wona ka che oba ne say wona ka che oba ne say enye wuo na mbawuo onyankopɔn nim sɛ da mbadi bie no ɛda mbadi bi pa wani ba bie na mo eso onyankopɔn na huru papa ne bɔne kɔ na oba ne huru dua ne sɛ Bible say oba ne huru dua ne sɛ ɛsɛ sɛ wodie hallelujah amen yɛn na evangelist wo sɛ no wo preach no ka upe wiase wɔn mo Bonsam fɔ so yɛ adwuma ntɛntɛm ne ma yes ɔmo ho kwai yes ɛma binom hallelujah amen sɛ sɛ wopɛ bɔnte a ɛnwoma adwuma no nyina nyɛ papa ɛna nkɔsɛ no pai ɔbɔɔ mo tia me a wo sɛ nkonko ti mu aka tɔns dress bɛ na de kɔ wura nyame fie nkɔyie adajam nyina go bɛma no manyamfo a onyankopɔn de wiase ahyɛ wo nsa dress bɛ na de kɔ wura nyame fie no pai yana awura hɔ ɛna mmerante bɛbrɛbɛ honam akɔnnɔ bɔne a yɛka wo asɛm nti wɔno nso akɔyɛ mpɛsɛmpɛsɛ ɛde kɔwura sɔre
we comfort chame Abi. ojo pa tell no pai we comfort chame Amatumi bi ewura. nso be na kom Amatumi bi ewura. ama ho bɔne abɛwura mu ana wode sɛ wankasa woyɛ die no wadaakye na saafoɔ no a wɔmo bu brabɔde ngyina da na wiase kɔmaa bɛtew mu no wɔmo yɛ nipa titiriw wɔmo yɛ nipa a wɔmo yɛ akɛsefoɔ wɔmo yɛ kyɛ sɛ atitiri a onyankopɔn de wɔbɛyɛ biribi sanka yesu rin Amen. ka to aso sai Na ọba ni hu sɛ dua ni yɛ sɛ wɔdie. ɔba no hu sɛ sɛ wɔdie Na ɛyɛ ni wɔfɛ. ɛyɛ ni wɔfɛ Dua na akɔnnɔ. dua na akɔnnɔ Na ɛbɛte ani. na ɛbɛte ani Enti wɔte n'aba no bi di. enti ɔbaa no te aduaba no bi dii Ɛna ɔde bi ma ne kuro ɔka na hɔ no nso di yɛ. hallelujah Amen. ɔnso si dua no ɛfɛ Ɛfɛ. sɛ bɔnsɛm abɛtena nipa ani kosua so Kosua so. adeɛ baako a bɔnsɛm fa so de ɛda da nipa kɛseɛ paa ɛyɛ nipa wɔni Ni ma ehunu. yes ɛnɛ ma yɛ hunu sɛ barima bɛtwetwe ne bɛrima ayɛ masturbation na wɔde ɔde n'ani adeɛ ɛhunu ɔba bɛsia de ne ho bɛma bɛrima ɛne na kɔdaa na ɛyɛ nneɔma a wɔde n'ani adeɛ ɛhunu Akɔnnɔ te ani wa no so. sɛ yes akɔnnɔ ɛte nipa wɔni wa so hallelujah Amen. sɛ ɔma wo kwan a na bɛyɛ bɔne ama tɛmɛdɔfo mesɛ no pɛyi matom asɛm din sɛ ewiase akɔnnɔ bɔne ade nipa bebree bɛkɔ bonsam gyem nti berɛ a wotie me wankasa bo nkontamu wɔ brabɔm na hwɛ deɛ wotɔ sini wɔm na sesa woadwea no pai ne bɛhwɛ Christ akyira kwae na ɔyɛ ɔdomfoɔ ɔde bɔne bɛkyɛw na ɔdɔ ayɛ biribi ahyɛ mu animonyam nhyɛnka yesu din Amen. fa so brɛ sɛ Na ọba ni hu sɛ dua ni yɛ sɛ wɔdie. ɔbaa no nsɛ dua no ɛyɛ sɛ wɔdie Na dua ni ɛyɛ ni wɔfɛ. ɛyɛ ni wafrɛ Na dua ni akɔnnɔ. akɔnnɔ Na nso ɛbɛte ani. ɛbɛte ani Enti wɔte n'aba no bi di yɛ. eti wɔte n'aba no bi dii Ɛna ɔde bi ma ne kuro ɔka na hɔ no ɛna nso. ne kunu nso Ɔno nso ɛnte nyame diiɛ. asɛm ɛna ɔnso kɔ diiɛ Adam ntie nyame asɛm. Nso ne yɛde ahyɛ die mu a. hallelujah Amen. woka ntoa so a ɔse ɛberɛ a ɔmo di aduaba no bi paa Ɛna wɔde bi abie. ɛne wɔne biebieɛ Ohuru so ɔde adagya. na wɔhuru sɛ wɔde dadagya Ɛna ɔpempam bɔn ma ha bi ɔnkasa ne mu ɔmo fa. ɔmo adwen sɛ ɔmo ankasa bɛkora wɔ mo ho afi otwadeɛ mpo nyankopɔn anim hɔ mu a na ɛma Adam ɛne ne yere ɛtumi ne nyankopɔn di nkɔma no ɛfiri kɔe Aworɔ. bɔne wantio wɔse dua no yɛ sɛ ɛyɛ Ɛyɛ ni wɔfɛ. ɛyɛ niwa fɛ Na akɔnnɔ nso ɛbɛte ani. Wɔte bi di. hallelujah Amen. Ɔpɛ sɛ na ni tie. ayi na yɛnɛ ɔba bɛsia na wadrɛse hyerɛ pɛ na ɔmo kamfo no Bɛbi yɛ sɛ kodu ne sɛ ne sɛ yɛ ɔmo. ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ hu sei Ne sɛ yɛ kolo. Ɛsɛ ɔyɛ sexy. ɔsɛ oluku size Ah. wɔn mu ɔmo kasa nyina ho bɔne ti Mo ɔmo mɔ ne to mu. hallelujah Amen. ɔbɛma wobɛtuma ka kyerɛ ɔbaa sɛ oluku size ho bɔne ti Mɔ ɔmo ne to mu. ayɛ na ɔbaa no hɛ dwamanfo ataadeɛ na ɔka no ɛna asɔfo bi kora yɛ saa Ɛmaake to aso de nyinaa. ɛma ne mfa nipa bɔ ne nkyɛw Amen. ɛti abira a ɔmo di aduaba no bi paa Ɛna wɔde bi abie. ɛna wɔne bieɛ Ohuru so ɔde adagya. ɔhunu sɛ ɔde dadagya Ɛna ɔpempam bɔn ma ha bi ɔnkasa ne mu ɛti fa. hɔ mu a na ɛdi onipa ɛne onyankopɔn ntam agyina mu no ofiri kɔe Free boy. bɔne ntia hallelujah Amen. saa wiase kɔnɔ bɔne wei apam wɔn nkonkoro afiri nipa bebree abrabɔ Ampa. hallelujah Amen. nso wɔsii soɔ no na nyamesuro ti Ti ne no mu mu. yɛda so nyinaa yɛ Ɛyɛ. sisa ɔsɛ ɔhyɛ asɛ hyɛ ntade bɔne sɛ sɛ wodaeɛ so asesa Nyinaa sɛ. ɛna nadwo hwɛ akɔbrane bi obɛgyina so ne wɔdae Ɔpem ne saa amadeɛ kyerɛ. te sɛ woanya gono spiritual gono Yes. hallelujah Amen. woanya yafuruyadeɛ Honhom no nyae. yes papa bi tie me ɛno a wɔkɔdaeɛ ɔba basia bi a woahu n'anim ɛne ne bɛdae Sɛ ne so amadeɛ akye. Afa na all afa. because of sɛ ewiase akɔnɔ bɔne a awurade asɛm kasa tia no wama no wo kwae Amana bɛtena ne mu. abɛtena ne mu medɔfo mo anim ra ho so anɔpɛ wate nti Adam ɛkɔ wiaseɛ na obi a onyankopɔn ɛno ankasa sane firi soro ɛba ne nkyɛn ne ne bɛdi nkɔmmɔ Awurade ba no odwane. ɛkɔ wiaseɛ na ɔntimi ne nyankopɔn nhyia mu nti Adam wɔyɛ abɔne wawie onyankopɔn ɛsane ba asase so a hwɛ
ya obi senti Adam kwɔte aduaba ne bia de nyame ehu ana onyame huni ba hallelujah amen na osane bai no ohwɛ sɛ nka ɔbɛgye mfonso atom waka no korɛ na wa reform niema yes the free will of man hallelujah amen no be so nipa hwɛ so ɔbɛgye mfonso atom nipa so anyantum ɔnso anyantum oyichewi hallelujah amen ɛna saa ne wiase ayɛ obi apɛtu ni obi apɛtu ni nua so ɛso wa bɔne na ayɛ saa so anyantum te mo amode ansam hyehyɛ binom mo nsakra mo adwa no fa mo agene wọ́n tún yín sẹ́gun ẹ̀dá náà ń jà sọ́ọ̀dàm ẹ̀ bọ̀ bí báyìí wọ́n yọ òbí sika ẹ̀nà wọ́n tiẹ̀ wá wọ́n di akọ́ṣẹ́ bẹ̀rẹ̀fọ́ sakiri wọ́n dín ní nyàmé hu mọ́bọ̀ hallelujah amen abrahamu sanu sẹ ẹ̀bùrẹ́ Adam ní nàyẹrẹ yẹ bọ́ni no ọmọ ehun nyanku pẹ̀lú mu bíọ́ dabi ọmọ ehun bíọ́ ọ̀pẹ̀ bùrẹ́ Adam ewu yẹ tọ́wọ́n sẹ́ ọ̀kan bá bọ̀ nù a sẹ́ẹ̀tì pẹ́ẹ́sì wọ́n ṣe àṣẹ sẹ́ ọ̀bọ nyanku pọ̀ ètì nyanku pọ̀ edi yire firi nipa atwi no ba komam woni ndi hallelujah amen eti Ewiase Akɔnnɔ bɔne epamo nkonkron Genesis chapter 6 verse number 3 Genesis chapter 6 yes verse number 3 what you say ana Awurade kan sɛ eti bɔne a onipa no na yire yɛ nti otwodi Onyankopɔn ka sɛ ho mo ntani pam kosi da ho mo ntani pam kosi da ebi so ya honam efi sa wa ya honam nti wona nya mfi o hadio no sanka ye hu adi da amen Ewiase Akɔnnɔ bɔne etimi twɛ nipa nkwa so tina ne mmerante no bɔbɔ a wɔbebree ewu no bɔne Ewiase Akɔnnɔ bɔne cause hɔn mu a nka bɛtumi abɔ nipa ho ban wɔn nsa wɔn mu mpɛ bɔne to yɛ bɔne pɛ no atwe ne hɔ nsanka yɛ wu ɔden etimi dɔfo a wotɛ wɔn apa yi bɔne so bi a wotimi bia no ɛnyɛ wɔtena bia no hɔ dwane firim na Kristo mɛgyew Ewiase Akɔnnɔ bɔne di nipa bebree kɔ nsɛm gyem Awurade fɔ bɔne nkyɛn wonim sɛ Bonsam ɔde Ewiase Akɔnnɔ bɔne kyerɛ Yesu ɔde kyerɛ no complete kyerɛ no koraa hallelujah amen Matthew chapter 4 verse number 8 Bonsam de Ewiase ɛne mu akɔnnɔ ɛkyerɛ Christ na yɛnhwɛ sɛ Yesu Kristo otimi di so nkunimu a Matthew chapter 4 verse number 8 verse number 8 watɔ sɛ ɛna Bonsam fa Yesu bio ɛti abira Christ ɔba firi n'adwuma aseɛ no ɔkɔbɔ mpaeɛ yes okristo ni bi tiɛ ma na ɔpɛ yi efiri bira a wasakra yɛ sesu sesu onye bi da onye sesu da mena mi ka kyɛw oya ɔsɛm ni yɛ fun debi a ɔsa ayi no ɔsa n'ɔde yi ho ano nipa bi nye serious ɛna ɔde ma sɛ yaa na ɛsɛ madam wɔne mmiri o edu baabi afa enuro no gu baabi na kɔbɔ mpaeɛ wɔ nyame anim na hwɛ de nyame tumi yɛ hallelujah amen eti abira Christ ɔbɛhyɛ n'adwuma aseɛ no ɔkɔbɔ mpaeɛ ti abira ɔbɔ mpaeɛ duru baabi no na enya nsiɛ no kɔm den ɔba ahonamu hallelujah amen Kristo ɔba ahonamu na ɛsɛ sɛ honam no ɛsɔ ne hwɛ woyɛ Kristo ni wotie me sɛ ɔyɛ ba yɛ no tumi gyina nyina ɔhwe ase Kristo ni ba paa ahwɛ sɛ de wosi teɛ a woto dwom wasɔ dɛ nipa nyina gyew tum pagya wɔn nsa ma mike so na wɔto dwom a na wɔse gu nkurɔfoɔ ne so dɛdɛdɛdɛdɛ valentine day ɔma bra na wɔte mo mpɛtɛ mu wɔ oyisu 4x4 ɔno akɔda baako na ne da to an de no so wo fa no sister Gladys me ka kyerɛ no pɛ sɛ asɔ dem hɔ no wote wɔ kwa ogu ho fi hallelujah amen 14 February atwa mo yi wɔtemi afi Nyankopɔn anim akɔbɔ dwaman adeɛ kyɛn yɛ wadrɛsɛ wonim sɛ sɔfo ahu hu gu fi kɔnɔ bɔne ɛpepa nipa no mu nyam akɔnɔ bɔne si onipa ha bɛ nkura kwae tiana pai ɛni bi tiɛ mu adehyɛ FM 99.1 so betɔfo ɛyɛ ni a ɛdeɛ bi nsakra ɛba titutumirika ɛbɛtie bi shanka Yesu de amen yɛnte dɔtɔkɔ ɛna Bonsam fa Yesu bio enti abra ɔbɔnofo no ɛso Kristo ahwɛ no no nso obetuma enya Yesu yes no onim so ɔno ofiri soro hɔ ne ba wa be no ho ba hallelujah amen so ɔno onim sɛ Yesu aba asase wa bɛyɛ honam nti ɔbɛ capture no hwɛ Bonsam so nipa ɔfa honam adeɛ o yes ɔnkari honhom dabira nya honhom na Bonsam de so honhom honam no de so hwɛ na uka Job ho asɛm a wankasa de onipa wɔ nware yɛ ma pɛ ne kra hallelujah amen eti before sɛ Bonsam bɛ so nipa bi ahwɛ na wɔnya no no wɔde honam no sɔre ɛna sɔre hwɛ de sɛ wɔn hu ne saa ebe bitiw
hallelujah amen obetimi kwa mu adwuma sai yes opa wa mu akobu sum fi no wa da se wadwuma o se be akobo sum obekobo sum nche akopa mua no ko ha wonya hallelujah amen obetimi kwa de yare bia akoso nyago poso mfa ho se heaven no de ahye bo ana me bo apa Peter no mo nyai no yare Isaiah 53 Yesu no nim yade nti ni Kristo nyago po no yare no awo yare ne heda on chekene sa opa okra no kwaje ampa eto obetimi amakwan ama Bonsam so ne pagana hwe honam famu to Kristo ne awotama no pai hwa oye ama Bonsam amfa honam niema bi anso wanhwe Ewiase Akɔnnɔ bɔne ebetwam Ewiase mu niema nyina entram kosi awieye timitufo se be hwe Kristo akira kwai won kwaje oban no obama obi shanka Yesu den amen fasobra na Bonsam fa Yesu bio Bonsam fa Christ bio ana odine ko be potentente bi so ana odine ko be potentente bi so na okwachira Ewiase ahenia nyina ana okwachira Ewiase ahenia nyina ana obuon monyam nyina hallelujah amen Ewiase ahenia ni muon monyam ise Ewiase ahenia nti nipa mu nipa bi apa o yonko ne me o de sachire benkum no de achire fa no de apemene kokko ase Ewiase ni wo wu a o de so akọ eso fa ko papa wo tie me na wo tie me omampani wo tie me beda ne agyawo Ewiase wo beda ne agyawo ya na wo ho o ko ministry bi mu a obi ya panemu na wo de ne pani nie ne tumi a wo esisi nketo na omu wa na se awre ho na etumo ne jama ho nko betima ye nko ntumi yo nko ntumi yo pato betimi ya nko ntumi shanka Yesu den amen etemo me nyina nkamom nyefo odo ne kro ya amoya bra yenso Yehowa te Bonsam adi Kristo akobe poso akɔkyerɛ ne Ewiase ahenie ani mo ni nyam nyina mo ni mo nyam sika kasi ni adai ni ti Yesu hwesa so wo se Yesu aba honam no wo huhu mo de na so obo apatwa honam no kyerɛ no so obenya kwa de gyina so obenya kwa so na Yesu hwesa na hu se mma bi no mutu ahwirihwiri asama se de Bible no kan nya para asam sa ne ma ba mu dɔso mma bi no mutu ahwirihwiri nyina na namna ni so ani ndamna so saa do bia na atwa kosi baabi na nipa bi nya sika na mo gye mo ni wan ni nyina ni twa fa Yesu ani so do baabi na se ahenie bi na ye gye no yoyoyo so be di hini na se na nipa ba ye wo ye mfansi fo ye de ntoma ɛhyɛ hɔ ne hoahoa na Yesu hwesa na wakai tumi a wo gya ne nkyai ani baabi ofiri bae hwe nipa bi aro ya kai ne hunu se ofiri baabi na bae wo kan ni so onim ne dache onim hallelujah amen ete bilu mu dwen sha Ewiase na mate akosi awieye Ewiase obakwara awieye timfa ntu Ewiase so efa ntu Ewiase mu ndioma so na do to so ebedi hwamo shanka Yesu den amen yete do atoko Bonsam fa bi odine ko be potenti me so ani wo kyerɛ Ewiase ahenia nyina ani mo ni nyam nyina ani wo ka kyerɛ ne sɛ sa wo ko to me asɔre me a aka me wani nyina ba ma wo nyina kas me de ba ma wo emanie ensanie de ope bia me de ba ma wo ise Bonsam adi Ewiase akyerɛ nipa sa ma mu akɔnɔ bɔne na dawo nipa ebia mo fa bia wonya mo nya bia mfiri mu hallelujah amen kamfo no ya kamfo honam fa mu kwa na ya kamfo do akowuo gwane fo bane nche amen eta bra Bonsam so Christ hwae no esen tumi a na awo bare mane mu ane baba woye ane babia ofiri bae ne anidaso a ɔma Onyankopɔn mu ntino Bonsam ntime nya ho kwai ntime nya ho kwai o Kristo ne wa hwe ase na pai ma ho so ate sɔre waka o jini ni a o jidi aton som kika ho bio hallelujah amen anya sa na wade ba wo wa mo ba se be huna ma ne sa Bonsam de ne so to so na awiera no sa wa ma Kristo nkyɛn a obegu anu ma se na Onyankopɔn so nkyɛn no untime nkɔ awurade fari pa ba ne nkyɛn amen te ba Bonsam ntime ni Yesu so no afi wotimi ye na dwuma no wie na so ndwie no jeme so amen enti edia Bonsam ye nti wanam don so aka kira ye nse
ne sɛ tie nya di frɛ ɛwɔ wiase mu nneɔma ho ɛne bonsam akwae ho 1 John chapter 2 verse number 15. 1 John chapter 2 verse number 15. What you say? What's it? Wiase dɔ ne Nyankopɔn dɔ. Ewiase dɔ ne Nyankopɔn dɔ. Mu no wiase. Ne sɛ ne nti Kristo ne awutem na pai. Me dɔfo wo pankwa. Ɛni a ɛtɛm ofidie so no. Ɛyɛ ne efre te Nyankopɔn nkyɛn. Kristo wɔtiem wɔse onipa bia nhwɛ no yie. Mu no wiase. Na ya no wiase. Na sɛ ne ɔma wɔ wiase. Hallelujah. Amen. Se nipa binum do wiase te nyamiasa. Love of the world. Love of the world. Se nipa bia sɔre te nyamiasa mama uko pichi kura na ye kanta. Aye. Ba nipa wɔ brand ntade sɛ enuma mfa nkwanche mre nipa ye baba hu dawuro. Thank you. Shanka yesterday. Amen. Eba ye preaching ki ya sponsor. Nka sɛ pane kɔ So just here. Then can be a 2 years contract in your sign. Let out. Ne ka sɛ pane kɔ. Se nanan tofo mon kadem sakran sam tire wiase. Hallelujah. Amen. So but tell mama. Aye. O fa mada. Hey, what is social media so bundle on share down. Hallelujah. Amen. We dey go about the train some hunu wa se. O probably baby you know I like it. At the sound of the word and mo ko pebra more. Aye, mo tete. We see Jesus back. My be TikTok. O mo tay e can say interview. Aye. Oluma bi na. Aye, oluma bi no. We twaro kra. Sa oluma no. Matena America 15 years ni. Matena Belgium 10 years ni. Ana ya die. On full pray hu say ahyehyɛ kuro bi a ho. Na wo to say mboko heaven. Aye. Ewurade fa nipa bɔ ne nkyɛn. Amen. Sɛ wodi nipa bi akyi a heaven kura no wobɛka sɛ ni hɔ. Na Nyankopɔn so nsom no. Yabi. Nso ho pa. Jeme so amen. Amen. Eto nyame asɛm bɔ wiase nipa nyina kɔkɔ. Sɛ wo no wiase. Sɛ ma yɛ no wiase. Na sɛ ne wo wiase. Hallelujah. Amen. Edi enti na nyame asɛm to nipa fo sɛ yɛhwɛ wo yɛ nyame wiase. Sɛ obi do wiase a cause sɛ obi do wiase a kari do ni mu. Christ dɔ no ɛntew mu. Woni nyame dɔ nti na tumi firi wo yere twetwe mpana. Woni nyame dɔ. Yes. Ti aso dem okwa. Oh. Woni nyame dɔ nti ana tumi firi wo kurachi ane bɛma foforo kɔda. O nya nyame dɔ. Woni nyame dɔ nti ana brante a wan kasa tumi kogura dwaye atwetwe bɛma bra wo ti aso dem. Woni nyame dɔ. Gwade fo wane nche. Amen. Woni nyame dɔ nti ana asɛm to a wotu firi nyame akyi akɔ adusifo ne kabɛkye fo nkyɛn. Nyame dɔ nti mu. Nyame dɔ nti mu abɛfiri so abobi dia. Nyame dɔ nti mu a wobɛtuma kɔdwo obi nneɛma atɔn asa de nipa koro sika gu bɔtɔ ntumi nyɛ saa. Nyame dɔ nti mu a managing director wote atwuma mu akwada a wɔwie school bɛpɛ adwuma wɔ nkyɛn wobɛtumi ne afɔ so ne nada. Ntumi nyɛ saa. Musuo ba wiase mo a mote bɔne mo nsakra madwa no pai ebinom na Onyankopɔn bufuo gya no ebinom ɛhyew. Gwade mfa bɔne nkyɛ. Amen. Ɛto twɛ dɛ Onyankopɔn tu nipa fo. Yes. Ma yɛ no wiase. Anasa ne wo wiase. Anasa nneɛma wo wiase. Wo wiase sisi nipa binom di wiase kyɛ sɛ. Ebi wiase kɔ no mu di akyiri. Maame bia maame na ebi na ne kyɛn. Ha. Wiase nneɛma de bra. Wo de fa no fi kyerɛ a ɛnya don't go there. Ni gye ho. Ni gye ho. Wo time no. Wotima kom de me saa enwani fira bukyire ba mia mekwa ko yi abegu fi hɔ ɔnka nkyɛ sɛ yi ba kora no adi negudam ebegu ɔna sɛi ahwɛ ɔba no asa koto ni nyina to agu na musuo nkan na plate ba ko mmɔ pa no be fa so saa na binuma yo ewiase nyoma no mani di akyire omu ne kra nkwa ba kora woni bi so de ofa nkra ne ba ko la tia tete ba o ma na de boso ba de ba sa no ɔba se sa no ne full screen any glass fa ko change no na cover no kura ayada da e ma me phone no kura enya mo no da protector me se ko se sa ma ko sa udo wiase enya se de wo ye no enye wo de bo phone no ho ba but susuma ba ko ma nya bia enya chire ya se de hi asa na abia ya fata hallelujah amen ba bru obi na wusia Shanka yesu de da amen tete do choko na se obi do wiase a jari ni mu Onyankopɔn dɔm tene mu na se de wo wiase nyina no wase de wo wiase nyina aye honam akɔnnɔ ani ani wakɔnnɔ hallelujah amen honam akɔnnɔ ani wakɔnnɔ ise obe shia Ghana for ma dodo no a 99% omo frɛ no flat atomy ye ma tra na sɛ wɔsi ayɛ ɔyam tratenti na sɛ ɔmɔ na adwen so ɔmɔ na adwen pɔ so ɔbɛwu ɔbɛwu
na ne yamatimu sisa no pese be komuna sese awo ya osun wo a wakɔ yi wo fruit tatatai sese wonya 47 years and one be sensu amo ano ɔne asɛm hwan ana be sensu amo ano ɔbɔ mɛ sanse tie bia stroke do beto de hallelujah amen wo be hia no na fruit tatatatata no peni nyina kogu ne to na sumpiri no de ne wiase kase de chere ka wase ya na mama no yebe hallelujah amen listen we say baba wo be say e tie kwenti na maba no omo ye sato unu waso ka tere wase dog india dog india mo ye sa hai mema no wo mo wiase omo ni je ho na kwa brane ejina chire 45 minutes 1 hour 3 hours no fifire pram no na kam hu ye kwa brane de wo fa spray a eye ida so di go atade yes se be yemu be hwam ana bia do spray ana wo di spray moto ana ntonto ba wo ta na wo bo spray kwa brane fa spray ne boxer shorts obekọ no tempa no so sa yes no bie boxer shorts na wo spray sa fe gamenti o de pompe nyo na ayi tititi no hometie tie na abante bi koye bi okowi obewu so akoma bete so okọ spray ya no oba no ade na ni to no so wa atija ofra no cannot be rich ofra no cannot be rich so oyasa wo ma tura won say 30 minutes wo ya no akọ wo de otwe obey sa cannot be rich afi ko wi ase switch off ekotwa ni ji yes ana omo yesa ya ya ne de je se omo katintini no wanje no wuye Ewiase Akɔnnɔ bɔne nti wurade mfa bɔne nkyɛ na wɔto no wɔ madɛn center yaro mu gura fiu abane kan da amen eto twene bɔ Nyankopɔn tue fo sɛ de o wiase nyina no o wiase nyina honam akɔnnɔ ani ani wakɔnnɔ asetema wa ho hallelujah amen honam wari entimi nkɔ Nyankopɔn nkyɛ dabi honam nkɔ Nyankopɔn nkyɛ yes honam ni moja entimi nkɔ entimi nkɔ Nyankopɔn nkyɛ de honam na kɔ te ma wo kɔi ama honhom bɔne ama fa mu enhyɛ nipadua emfa keka wɔ kra nipadua honam akɔnnɔ hallelujah amen akɔnnɔ na yɛ kan wasɛm yɛ wɔ akɔnnɔ yɛ de pɛ maa akɔnnɔ yɛ de wensa okay so ti ase akɔnnɔ yɛ de bodua akɔnnɔ a kyɛ sɛ yɛ de bɔ korɔ no akɔnnɔ gu ahodoɔ bebree adɔ so ɔbɔ kora ne deɛ ntɔkwasa ɔno na akɔnnɔ no wurade fɔ bɔne nkyɛ amen obi wɔ so ne deɛ masturbation ɔno so akɔnnɔ ɛyɛ honam yes onye sika na ɔde akoto cigarette mɛnum ne saa na Ghana fɔ mpere fɔ yɛ na ebinumente o ma se food and drug board fɔ yɛ mi hu ɔmo adwuma o sometimes I regret sɛ ɔmo adwuma a ɔmo yɛ no ɔmo ntumi nye ne yie ɛde nti na mo tumi hwɛ ma obi percentage a ɔde gu ne bɔtɔm na mo tumi hwɛ na wakra nneɛma a ɛbɛsɛn enipa abrabɔ free trade mo tumi akra jot tɔɔkye aseɛ 5 ɛne ne edian ahodoɔ ɛkeka maboro king size tɔɔkye aseɛ na mo akra firi aburokyi mɛm kwasi buroni na atwerɛ ho sɛ it is harmful to your health ɛnyɛ ma wapɔmuden na o ma draw ɛyi akoma ne brebuo bi da ho baako asɛ baako so yɛ kama na wakyerɛ sɛ wɔn mu wakoma bɛsɛ wei yɛ bɔ ho dawuro yɛma kora ma ne bɛwura ɔma ne bɛwura ma ne fɔ Ghana fɔ mpanyinfoɔ bi bɔ ne nkyɛn amen ɛti food and drug board fɔ bɛpamukyɛn wɔ anɔpa yi mo mu nyame asɛm ne mo ntena na ebinom di sika ti no dɔ pampani ebinom nam so ɛmpɛ sika yi ɛgye na sika bɛyɛ wɔ hyɛnka yɛ wɔ den da amen wɔn mu akɔ no ɛnyɛ Nyankopɔn hinɛ mu nkɔ eto twene bɔ Nyankopɔn tu nipa fo ɛna nɔpa yi sɛ obiara nkyɛn no yie yes ɛwɔ honam akɔnnɔ bɔne hɔ na ɛkyerɛ no wɔne bɛgu ase wurade fɛ baba ne nkyɛw kɛkɛ bɛ ne nkɔ na deɛ wɔwiase nyinaa yɛ honam akɔnnɔ wɔwiase nyinaa yɛ honam akɔnnɔ ɛne ani wakɔnnɔ ɛne asetema wohoa hallelujah amen ani wakɔnnɔ ebi na Adam Bonsam de fa so kyerɛ no ɔno na yere sɛ Adam ni hɔ biem aduyɛ so ana siesie no kane na ɛyɛ dua o ɛnɛ abɛwurawura nneɛma bebree ani wakɔnnɔ no ɛwɔ mam kwabra ne timi hwɛ ɔbaa saa na ɔde ka akɔka obi kokwa to agu ɔde akɔpem ɔde akɔhyɛ gatam hallelujah amen ɔboa ohunu ɔhwɛ ɔbaa no saa hwɛ deɛ tuo yi ayɛyɛ saa na ɔde akɔbɔ kato pan ma ɔne mmra ahosuo ɛnyɛ w'ania bɔnsam na ɛyɛ wo saa hallelujah amen timi hwɛ adeɛ saa ɛho akɔnnɔ bɛtene mu pɛ na akɔpam mini skirt ne sɔ no ho
na ɔde ahyɛ ohyia obi no hye binti last man me maame bi nam yɛkɔ saa na drop you drop e kura tia so ye drop e bo tro say sister bi twam atade ɛhyɛ no to opesa bi opesa ya oyi fun ama me Dave nam so mommy tu mirika ne kotwa maame no picture brem nam say obi onan ba bi o say bi atade na ɛhyɛ no desire ya me fɛ na o hwa atade nso ɛhyɛ letimo konwa banjares ehun se bebree honama kono se say asofo pinima makon ama abewura nso dam honama kono you promoturu aso de ewura nso dam bi mu na me ba o tem ya wo pam kwaje me se Ewiase Akɔnnɔ bɔne adi nipa bebree bɛkɔ Bonsam jam Ewiase Akɔnnɔ bɔne yes kwabani ti hwe obi eka wo tamu na ban mu se ɛsɛ sɛ ɔno nso de bie and the chrono of what you might don't mind any mean necessary. Hallelujah, amen. Obetuma kwaji low the on tia. Afa. Any brabon inti or iPhone 15 Pro Max. Aye. That was or boapa aye mobile money for you. Or bonu tia or bonu tia. So Obama as you when you 20 million. So I say 20 million will produce a quiet swap away. Obodu san or Giena and one. I thought you were cheap. Yes, you didn't know who you did. Oh, Bonnie, I go for then you need Bonnie for who knew. Running for one inch. Amen. Abraham got then to us one. Yes, was it the only singing? The only singing. Whatever corner, and you are corner, and you are corner. And you are sitting on what? Only a sitting room with your right. And what? Messi diamond to cry me away or young corner. Yes, it's the what? I become enter order. Okay, second Peter no wanka. Okay. Wase Ewiase mu ni o ma nyina. You twako. E be hia sai. Tabra pop bai. Ani nyam so pop bai kura na sese. Ye yi kire. O Ewiase. Timi do fa wuta na pai. Hono ma kono. Enye papa fa hu kodi akire. Ewiase Akɔnnɔ bɔne. Adi nipa bako Bonsam chem. Efisa e pam okokuru fi nipa apem. Rade fa bɔne nche. Amen. Obi timi ka se enyamania ana mekoye brother Akɔnnɔ bi na jeje James 1:13 Akɔnnɔ na jeje wo adore rade fa bɔne nche amen hono Akɔnnɔ dori nipa ewie no ade ngwase wo ene brew yangwa James chapter 1 verse number 13 what you say o se bɔne mfiti ase ane so aba bɔne mfiti ase ane so aba hallelujah amen ete hono Akɔnnɔ bɔne ni Ewiase Akɔnnɔ bɔne ayeka wasem no ewa abara efo tu hwawuye na ebia betrawo ama bobone amfiri mu ama etire no be no ho nsanka da gubodi ko enti se oso bi sha amanu nkase onyankopon na so he efise because woni bia so onyankopon he ni bia no se onyankopon he ana ono so bia hwe na so bia hwa ono na kona ejeje no ono na bia ba kona ejeje no nsanka na gubodi amen Akɔnnɔ bia betre mu brother hwe yi na ne je wat kono bi jew is all the one why has it bought to come to sa a chance 2024 you see January na sa de chance ya wa we the dead kono obayi na akra ye oni na mfie kotono mo na ni to hiri na ana evangelist enkra na asese o maba no menim se lato jinu ni media no mudi o ma huri se ya o ma huri sa no muni padua na soronko na meka chewo Bonsam hye hallelujah amen Bonsam na Ewiase ko na wi hwe ode Akɔnnɔ bɔne awura nipam so tase Akɔnnɔ bɔne ode awura nipam je akɔnnɔ ho a wanam ho a na nim no uhu bibia na chi no o ma 15 years imprisonment igunochi central send ebonanim dia obehu yes spiritual na nsawo ne frɛ na so obi won ma enra okuyi wo ye dem man de be kwa da ma wo ye dem man de bra akwa wo de won sa ko akwa wo na wo ye dem ajuada obi ko gina da ya banka ma begunza disa on patrol aye preach tutumrika abra na ba ka bone na ye huru kwa do ba faso
rane fa bɔne nkyɛ amen yɛnkɔ so bi hwɛ so bi hwɛ ɛbɛne nkasɛ onyankopɔn na asɔm nyankopɔn na ɛsom hɛ efisɛ bɔne bi nso onyankopɔn hwɛ so bi hwɛ na ɔno nso nso bi ahwɛ so bi ahwɛ ɛbɔ so bi ahwɛ so bi hwɛ ɔno ne ko na ɛkyekyere ɔyɛ dɛn na ɔbɔbɔ ho a wonware yɛ wokɔwura abranteɛ bi dɛm wokɔpɛ dɛ ho wokɔkɔyɛ dɛn wone ne contract biaa wokɔpɛ dɛ ho wokɔyɛ dɛn wokɔpɛ dɛ ho adwene bi abantim hallelujah amen na bra kwa me last bi ababa bi sa abranteɛ bi wɔtene ba bi o ɔyɛ bible reader to us na nsuo so gugu kakra no akɔkɔkɔ no nso bere okobi yɛ ababa wɔ ni wopɛdeɛ me ba mo akyerɛ ma kenkai this time reading sabe na mo sho babla ai ɔso obisua san someone otini ni obone fo yes eno obisua wa fo an ho aso me kai evangelist ya sanketo na wa wo ewoma ye form o je so ware woni masema me kai yes nsuo gugu no nso bre hey na obisua babro ona wono oba ba head dem ono so blue bob wo working gas someone na say young boys ni blue bob ya no mo so no omo pe white no omo pe white blue no na da so adwembo ni nti hallelujah amen e ko wiase kikiriki fom fram da chiko ka fom o ko pe de o na bra ana wo ba ta ibre me ana me ba be hwesini ana hwan wo po wa japan je woni no shanka na go body amen kama oso bi asha oso bi ha ono na ko na ya wo nkasa wa ko no bi a ejeje wo dada no hallelujah amen obi timi wen sasa wase nyamania wa woni a woni na mania na woni na mania bia ba no ko pere o wa woni a wo sorry ya no obi na so wo nsa wa na we wa nkasa na tutu na mo ono me ana akoye so tase sa wo bane kra na ota akira o ma ho kwan a ɛwɔ timi approach etiawo ti free sabre ko na mema ne atofrom mo me ma ko ma hunkonkro metra yemu na nie mo here Christ wa ya kwaje wura tumi wura no o pa ne child ntumi baba ho bai Ewiase Akɔnnɔ emfa so ntwe mre nipa akɔrɔ bɔne atiate se o wiase enti mo mo pa nkwaje obi a wutemi na biada me pa uchawo Yesu Kristo asam ya no kura fa obato so oba mo asundwe Ewiase Akɔnnɔ bɔne enti nipa bebree bakɔ so Bonsam jem janka Yesu ni da amen Yesu Kristo asam kyerɛ sɛ yɛ nante honhom papa so nipa ntima nante honhom a ohu Nyankopɔn da Galatians chapter 5 verse number 16 Galatians chapter 5 verse number 16 verse number 16 aye two friend church international yawo Kumasi Sokoban Wood village ana ye tem wo fidication so ti asampai na da cho kra nyan kwaje amen amen ko Galatians 5:16 wato sai wase honhom ni woni pasu honhom ni woni pasu yes ko na me say mo nante honhom etin sound ntino ya mama de say ya banante wo honhom na mamu ni honam akɔnɔ akyi aye ni honam akɔnɔ akyi efisɛ because honam kondo tia honhom ɛna honhom su kondo tia honam jame so amen amen tia no ma honam wo pa no honhom pa to obi timi koye bɔne evangelist na wonu no ho ya nkunkuru tin mu no so oye bɔne pa na aka honhom no ka kyerɛ no yes na aka kyerɛ ne sɛ ade a wo yeye enye to obi timi ko badwama na wonu no ho wa ba sa de ho de ho te sa onyame pa waje shanka Yesu den amen obi o ti bɔne na sɛ wa yɛ mfruso a wonya conscience bi sɛ ade a wo yɛ ne enya bia no wo yɛ nyame de woni mra so na hwɛ ho yie bisa honam wei ebe shai shanka Yesu den amen honam timi fa nipa nko baabi bia tiatam wa ya bɔne na ma honam di ni so no wa hu Nyankopɔn mu nya bia wa kɔ ne basa tu hwa wo ye na wo so ankɔ ne basa shanka Yesu den amen Ewiase wei no ho also ase honam ne honhom ne enhia dia nante honhom nti onipa bia no ɛsɛ sɛ wo nante honhom na wotimi ne Nyankopɔn ɛnante kosi awie wo bɔ mpa yɛ nyame atie wo Kristofo bebree tete aso dem wo mpa bɔ nyina no ɛyɛ bia wo mutimi nante honhom na toso honam akɔnnɔ bɔne free no abeba ba no ɛnyɛ wo bia free say asua bia ba youth na atwe no ma brabom wotwe ho awon tiase it bomone say obeye huhum ni yes try to walk in spirit yes Christ or your home jeme so amen before say
Ubatima nante honhom no. Ese se utu ana mo bi. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Enche na eba na wie. Ti nyame ma ne atofo no. Ewiase we akɔnnɔ bi wo na enya papa. Ya akɔnnɔ a eya papa ho. Ebi na edi preach no. So tiase nyankopɔ mu akɔnnɔ papa ebi ni ene etia fidie so eka nyame asem. Adopa akɔnnɔ be na tu mu. Odokobro. Jare we insana jare pema. Oh. Jare ba ko twibra. Jare di atoro ana. Wo bolo ane dia eye bankuro. Na ni je ho. Senyoma sa. Yen ko gu asara no. Yen Ebrade feni pa bo. Ko gu asara no. Yen feni gu asara to banja so. Yen bra no. Yen gu so funa no mase. Yen ba sa mo to no. So tase. Yen ba ya ye be mo na yere. Yen kum de baba ko. Yen kum de ban fi wiase. Wone ko a. Eso tia so de. Sa fo ni nyina. Mo wiye ye bɔne. Ujam ana frafra wo. Grande for bɔne ncha. Amen. Ke ka wo nko. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Before so much man nante wo honhom no. Ana mo ntobi wo ho sese wo Kristo di wuti ko. Timothy abra wo pa ho afutuo. Timothy abra wo papa wo afutuo. Kana mranti bra wo akɔnnɔ. Penti wo te wo pai. Awurade asɛm sai. Kana mranti bra wo akɔnnɔ. Mranti bra wo akɔnnɔ. Flee from your youthful lust. Enemy na can say Joseph Udwane ya Udwane nyina hokora na mrantie hu bɔne anu ohia eh full abrantie ya obi friend say o mehye no bob na mami no bopa tawo bona say ya o share bob na ya o si form say ya bopa mataru we full scholarship akwazu say adore ndam ene kafu na matato ru ya wode kaskala Rade fa bɔne nche amen we ya plantain susuji hudi o bema obi kura timi ka say I me de hwe wo ba de owuro ho kura wo mani ma me nya hwe wo ko ti agoro wana makono sa Bonsam so de so ha utimi nyina no so tiase yes et atibu ho a eni ju ho ni afen wo bosu masaka na dio wo bosu I know say we preach aye do so lia na so o try get to pay yes wasako na ho enti get to na wo try na wasakra nyame na hunu bobo nyame na hunu bobo enti sakra wasakra na eh bra to wasi ono no start preaching na o start get to hono o be sa no ma de no o sa no wa shi wi na wi me so o de ba do na kwa na be shi hallelujah amen what to mamu awie wo ba bia na me mad today wana wo se go preach wo sa ni ya da na sentimi yo na sentimi so tiase nti asore na wo pomu no ya ho we say shankara sede amen amen ya jana mranti bro mo akono na di trene jidie odo ani asumdwe ai ka wono na wo fra kuma emu tie mu ani wonu a ka wo ho a wo fra kuma emu tie mu shankara sede amen enti bro wo dani ba Kristo nche no bamade se mranti bro mo akono jane adoso bebe ebrentim kasa mbo pa ye nkone mranti bro mo akono yes adoso sikani preka ho ka ho o kan Galatians 5 19 wo ba so wo boss nya nyina ho na makono emranti bro mo akono fa nko wrom na eje nu kwase na ba fa nko wrom na etini pa mo nyam so fa nko wrom na epam nkunkuru fi wa kram na me tofo wutie mi se wanya nkunkuru obetimi ta bobra wo wiase ha unyina so ne sei pam Kristo yo boafo pam nkwaje gu na fi wa brabom to ba pan sai na unyina so ne be wi o sai shanka yesu den amen wasi dwane mranti bremu akono nti before say ubetimi dwane mranti bremu akono age se uye born again yes ya kasi ya kenka ya mebobo so sa age se uye born again ya wo foforo eto kan 2 Corinthians 5:17 awanga aka ho asem obi o Kristo mu a oso obi ba Kristo ma ya body ya madada ya ni me ya foforo ti aso dem so ni madada ni ntwe no anda so hye no nti so person dwane mranti bremu akono a esese uye born again ya wo foforo na jabo ni subia so ti ase aba ya wo foforo wi abadi Kristo di awie esese usua twaro learn the scriptures yes to tell Joshua chapter 1:8 no e pra Joshua onyagopo eyi no say o medi ni mayalimu no wose
ɛma mmerango man nyɛ deɛ bɛyɛ bɛfiri wɔnom dwene wɔn aduane adwo yes mmerante berɛ mu akɔnɔ no sɛ wopɛ sɛ ɔdwane mu a ɛno na mekenka ade kyerɛ no sɛbsɛ sɛ sɛ wo mɛki yes so ɔte aseɛ afei wowie pɛ na ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ kronkron be holy righteous Leviticus 19:1 yes ɔsɛ monyɛ kronkron hallelujah amen mmerante berɛ mu akɔnɔ nkɔn bɛfa sɛ ɔbɛdwane no sɛ nkonkron baa mu a akɔnɔ kora ma mu akɔnɔ na yera na nkonkron baa mu a sɛ yi wiase akɔnɔ firi mu kɔ nhyɛnka yesu de amen afei bɔ wɔde mpɔ sɛ sexual moralities ni nyinaa asakra foforɔ no ne na media no ɔhu so ɔbɛn na ahyɛ pants nko a ana yɛayɛ placing bo bi ada wokɔbɔ so ayɛ wonim sɛ ɔbɛn waworɔ pants o kyɛnkyena bɛkɔha ne korɔ ɔbɔ play ɛde anunguasɛ ne nam nti saa adwuma nneɛma no nyinaa no twe ho firi ho sɛ ɔte aseɛ afei na watie nnwom papa good music yes dwane mmerante berɛ mu akɔnɔ no na watie nnwom papa ɛno so kan Colossians chapter 3 verse number 16 a wɔka ho asɛm bɔ honhom nnwom nyɛ nnwom bia na papa sɛ sɛ wotie nhyɛnka yesu den amen afei ne wɔma w'ani apa adehuruhwɛ ho timothy no sɛ dwane mmerante berɛ mu akɔnɔ nti adehuruhwɛ ma wɔne mpare woka Job 31 a Job sɛ apam na meyɛ meni apam adɛn na memfa m'ani nkɔ kari ababaawa adɛn na memfa m'ani nkɔ kari obi kuno adɛn na memfa m'ani nkɔ kari obi yere adɛn na memfa m'ani nkɔ kari obi abranteɛ memfa m'ani nkɔ kari obi adwuma wone kwa ɔfa so ɔtɔ kaa de bia wɔno ne kwa ɔfa so ɔnyaayɛ ma wɔne nsɔ deɛ ɔwɔ ba wɔne nkɔ sua na sɛdeɛ medɔfa wɔpɛ nkwa nhyɛnka yesu ne amen afei ɛsɛ sɛ ɔrespɛte wo ho bu ho yes ɛnɛ mmeranteɛ bebree mabɔ bebree mu wɔ m hɔ bɔɔre yɛ mu kɔ hwei atemdidie ba saa mmeranteɛ bi na no na ɔdi atɛm kasa bi ɛbɛfiri ne mu aba biara agye sɛ atemdidie di kae gye sɛ atemdidie di kae wurade mfa bɔne nkyɛ amen enti ɛsɛ sɛ wo bu ho so ɔte aseɛ na adeɛ bia woyɛ bia woyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɔsɛ ɔka Psalm 1 verse number 1 a wɔsɛ nhyia ne wan nhyia no nipa wɔnante abɔnefoɔ gyina mu na ɔnyɛ deɛ bɛyɛ ɔntena ne bɔnefoɔ ɔntena wɔyɛfoɔ tenabea na wonyina so ɔte aseɛ na ɔntena firidifoɔ tenabea ɔnkɔgyina ne bɔnefoɔ kwan so nhyɛnka yesu din amen eti mmerante berɛ mu ɔkɔnɔ no sɛ wopɛ sɛ wodwane a agye sɛ wode ka tu saa na mo yɛ amakan so ɔtwe wo firi namfo bɔne hɔ so ɔte aseɛ ɔsɛ ɔka 1 Corinthians chapter 15 verse 33 no a ɔka ho asɛm bɔne nti yɛwɔ nsɛm wɔ kora wote kora no a ɛtumi sɛ wo gyidie evil communication corrupts good manners aprantia bɛnya dwamanfoɔ ɛnamfoɔ bi a ɔde nkɔ bɔne sɛ ɔmu kaa yɛ nti watom ntentan nti mede masɛm ne bɛ na wieyɛ nyamema ne adɔfo no ewiase akɔnnɔ bɔne adi nipa abɛkɔ Bonsam gyem nti anomontuo bi a wotuo biara no bɔmmɔden sɛ wobɛma Kristo honhom ati w'anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya daakye nkwagyeɛ bi ama wo kraa ebinom de ɔmo watoto wiase akɔnnɔ so ama wie no anwuo mu yie awurade wie mmɔbɔ amen na ɔnkae amen ɔfa bɔne nyinaa nkyɛ amen na ɔnkɔ so ama asɛmpa no tumi no ɛnkɔ so amen nyɛnhyɛ no animuonyam de no nti wɔhyira yɛn daa amen yɛnyankopɔn ne abankɛseɛ da wase bebree sɛ anɔpɛ yi wona moakɔ aso akyerɛkyerɛ me ahu sɛ wiase akɔnnɔ de nnipa bebree bɛkɔ sɛ yim nti wiase akɔnnɔ firi yɛ mu na ma wo ho asɛm na wo ho akɔnnɔ ntena yi mu bebree na yɛnante sɛdeɛ sɛ na ankyɛ na wo pie a asɛm yi nti yɛmu biaa nyɛ so aka akyi yɛda wase sɛ ɔtie mpaabɔ yesu din mu amen amen yo wɔdɔfoɔ yo wɔdɔfoɔ ɛsɛ asɛmpa no aba na wie nti wo nso wobɛtumi afrɛ na ade adwenkyerɛ aba dwumadie no so sɛdeɛ medi kae de to dwa no na numbers a wobɛtumi afrɛ
na odi abadwumadi so ni 0246 185959 0246 185959 anaasɛ wobɛtumi afrɛ 0577 042130 0577 042130 nti wei ne homa a ɛdidi dwuma no pɛi ɛwɔ dwumadie so wobɛtumi afa na so afrɛ na wode wadwenkyerɛ aba program no so ɛyɛ True Faith Church International yɛwɔ Soko by Wood Village anɔpɛ yɛ ne yɛde onyame asɛm ɛbrɛ hɔ ɔsɛmpakani David owusu yɛbɔdɔ mmara ne sɛ ogyawura ɛna anɔpɛ yi wɔde awurade asɛm yi abrɛ nti nso bɛtumi afrɛ na wode wadwenkyerɛ aba dwumadie no so 0246 185959 anaa wobɛtumi afrɛ 0577 042130 na wode wadwenkyerɛ aba nti ɔfrɛfo a wodi kan wobɛtumi aba na yɛne akasa 0246 185959 0577 042130 wei ene homa yɛdidi dwuma wobɛtumi afrɛ na wode wadwenkyerɛ aba dwumadie no so nea woteɛ nea wosua firi mu ne asɛm yi ayama wo no na wo so waka na ahyɛ Kristo din no animonyam otu yɛmfo sɛ yɛma ewiase akɔnnɔ mfiri yɛ mu nkɔmfi sɛ ewiase akɔnnɔ ɛde nnipa ɛbɛkɔ sɛyim nti deɛ woteɛ yɛ no deɛ ka kyerɛ wo deɛ wosua firi mu no na ɔne yɛn akyɛ wofrɛ 0246 185959 ɛbɛpeke wo na nso wode wadwenkyerɛ aba anaa 0577 042130 na wode wadwenkyerɛ aba yɛwɔ Soko by Wood Village ɛhɔ ne yɛwɔ a ɛdi yɛn dwuma ɛhyia mu kuada biaa ɛne nyame ma ɛbɔ mpaeɛ kuada biaa yɛ mpabɔ kɛseɛ paa ɛwɔ bɔhyɛ asase no so yɛwɔ Soko by Wood Village ɛhɔ ɛne yɛwɔ a yɛne mo ɛyɛ saa dwumadie kuada biaa ɛne yɛhyia mu ɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ asase no so nti yɛfa akɔnyɛ so ato nsa frɛ wo sɛ kuada wei ne kuada biaa ne yɛni ahyia mu ɛwɔ Soko by Wood Village na etie onyankopɔn asɛm na awurade bɛsa fa nkronkron tumi so ayɛ wo ho adwuma ɔhaw ne ama ne bi ɛso biara no Yesu Kristo tumi sɛ ɔsoɛw na nso nya ɔgye ɛne fa ahodie ɛma wɔ nipadua saa so ɛna efiada anadwo biara ehyiam ɛyɛ watch night kɛseɛ paa fiada anadwo biara yɛ watch night kɛseɛ ɛhyɛ aseɛ anadwo nondu na yɛpɔn ahomakye no mmiɛnsa efiada biara ɛhyɛ aseɛ nondu a yɛpɔn ahomakye no mmiɛnsa nti yɛnam akɔnya so ɛto nsa afrɛ sɛ fiada wi ɛne fiada biara no ɛyɛ amen na fie bra nneɛma mpaeɛ na adwuma no nyɛ yie bra nneɛma mpaeɛ na awadeɛ no kwan bie bra nneɛma mpaeɛ na akwantusɛm no ɛnyɛ yie bra nneɛma mpaeɛ ɔhaw nneɛma no nyinaa ɛnya na wieɛ nanso nya somwie ɛfa som Kristo nti fiada wi ɛne fiada biara na yɛafoɔ no kyerɛ Soko by Wood Village bɔhyɛ asase no so na bra na ɛne True Faith Church International na asafo a ɛyɛ Prophet Jacob Bechi awiye brem ɔsɛmpakani a onyankopɔn yi na magana ne wiase nyinaa oba bɛto na adifo na sofo nyinaa hɔ ɛde bɛkɔ awurade anim awurade bɛfa wɔn so ayi wɔ haw ne amane afiri wɔn so obɛyi nkonnua bɔne bi afiri so ɔbɛpae wɔ gyeɛ ne fa ho de ama wo so de asomdwe akɔ fie nyame adom a fiada wei yɛ abra na yɛmmɔ mpaeɛ na yɛn nyinaa yɛsua onyankopɔn asɛm number no be 0246 185959 0246 185959 anaa wobɛtumi afrɛ 0577 042130 0577 042130 wobɛtumi afrɛ na nso wode adwenkyerɛ aba dwumadie no so nti sɛde na meka no nyame adom a bosome mmiɛnsa no ɛyɛ match bosome no edinafoɔ mmiɛnsa a ahyehyɛ dwumadie kɛseɛ bi paa yɛfrɛ no Gega a yɛmu ne mpaabɔ ɛyɛ nanso dwumadie yɛbɛhyɛ aseɛ kɔsiada third match ne yɛkɔsiada obiaba homa no so okay yɛmfa no hello good morning good morning bacho odi ne baabi akasa fi Gideon kasa fi kwada sangoma bacho yinti o inshallah for the wonderful message in fact and I say mommy I inshallah amen na inshallah we been send say you say the things in this na you campa na me ma eda so
Ewiase yɛ adwuma. Awurade nhyira mo paa. Nhyira wo nso paa. Nhyira. wobɛtumi afrɛ Nti wo nso wobɛtumi afrɛ na wode wadwenkyerɛ aba 0246 185959 obi attest aba sɛ 0246 185959 anaa wobɛtumi afrɛ 0577 042130 0577 042130. We need woman Obiaba. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. About your din baby or Casafri? Because I'm in the Abuja, because I'm free Santa. Santa Abuja, Pacho into me. I'm afraid I can't say Uncle from office was so no sham. Amen. Well, you know, what they are my eye, why I'm bravo. The same I'm so mamma, what they not done it, and I want to be oh, Mamma, what for? Mom, to me so much, and it's 7 I'm motivated. I say a prayer. Amen. The Lebruna, Jason, yes, say, Yame on come home. Castle, Pamina. Yet that's a pa free Santasi, Bujabuchi, and ordained the Abana. Of falls, who bet me a friend now do I drink to the Abeg Median so 0246 185959 0246 185959 and now also bet me a friend 0577 042130 0577 042130 now so do I drink to the Abeg Median so a train corner. Now you so I train corner na because wa ka say Yakopon ya dom a third match you could see ada and you share sa nation program wa na me kana say etifia se me da so no e gigal Joshua chapter 5 verse 9 Rade ka kire Joshua said ne na me muni mizim so pa bia da mo so efri mo so nti you see today I have rolled off from your shoulders the stigma of Egypt nti en so pa bia da ya so bia no ya me ya dom a third match ye nyina ye hiem e True Faith Church International Sokobai Wood Village na yene the major prophet Jacob Bechi ene na D4 ne mpanifo ne nyina akuhia na onyame afa no course wo mini nso pa bi eda ya brabo so de aye aware nso pa de aye adwuma nso pa de aye awo nso pa de aye owu homa so pa de aye kontu nso pa bi eda yesu bia no nyame adoma on the third match ye nyina de ani kire asorifio na yako woro sa nso pa nyina to agu na de asomdwe abaye fiem ntorofo enyi hu fi sa adwumadie mo Sheda no so pa ayekosiada third match ana ebe shik medie na se eye nenso program nti ehase yekosiada ebe to aso dwoada ebenada ukuada ya wada efiada na jono ye mega watch night kesia ampaya ebedwa wasase no so ho nti for how ni nyina bra famane ni nyina bra wachia bre asofo buwa che wanante bebree amoye yakwankyere bebree nenso ensi aga ebre bi aso se utu anamo na ba bo hya asase no so na ni Kristo ade ahye ne nko mu no ofa wonso yi na di kire na wonso unya sumwi ene oje ade ma okra ene nipadua tinyakopon ya adomo a third match yekosiada na ye hye sa program ya se wo bohye asase so bomodea ne tu anamo bra na oba obehu onyankopon ene munyam ye ne ene muhia ye Sokoban Wood Village True Faith Church International kuada bia empire border ukwada weni ukwada bia ayempa boda kese a ihiem ene nyame ma ebompai e hyase no dunia pon no mienu nti mefa konye so no mato nsafre tiefo ne adofo nyina se awurade adomo a ukwada ebei eya mentena fie fa oni kira asase no so na yi nyina ye mompai saa so na efiada na dwubia so ye wo kira kese pa ewo ho nti uba ye no bebompai na numbers a ye didi djuma ewo ho nti bibia se na pesa ofre a number betimi afre no 0243 819756 mi si number no so biem 0243 819756 si number yi ne number obefa se opesa oba asafo no mu anasa asori ho ne no bompa ya directions no ofre number ya ye be ma okankyere no ama won so watimi edi so na oba sori fi ho am ye nyina ya to aso na ya bompa ye ebia na wutie yen na utie efri sofola akwa no so ho buakwa anase nkawie tano so sa area ho nyina baabia ne road no se ho na utie mfri dia na opesa wo ba sori fi ho a
obefa car abesi Sofolai obefa car abesi Sofolai usi Sofolai a o sane kwa mene mo ba bia station kese no no kwa o se ope atonsu Kuwait trotro ope atonsu Kuwait trotro nti e kire wona ofuru bia wa ka kire mate ni se obesi wo Kuwait junction obesi wo Kuwait junction nti usi wo Kuwait junction na offer number me di dwa no 0243 81 97 56 nti wo frɛ number ya ye be direct o ama oba sorry fio na ukuada we ani fiada ebe enu nyina hia na ya bo Kristo din ebia na wonso wutie efiri mampon ana agona ana se kona mamponten ehwa meduma sa area ho nyina mo nyina tafo ne ade nyina no wo ba bisi kejetia nti usi kejetia wo bisa railways police station ye chiro railways police station na odu ha obehu se trotro station bi ene police station ni opposite nti ko trotro station ho na ka kire mate ne se o ba wood village nti wo ba fu trotro ni bi wo fu trotro no a no ka kire mate ne se mate minim ho mesi wo first baller junction misro ya mfa mentwam nti mate ni do first baller junction a obesi isi pepe pa na pa ya me di tudwa ya na wa frɛ 0243 81 9756 nti usi baller junction a na wa frɛ number me di atudwa o fra ye be mo akwankyira obidi so na ode aba sorifio na ukuada we ni fiada ebe ye no nyina hyiam na ya bompae nti mu amufri mampon eba ni nyina no no ba besika getia na ma be fa car no ewo railways police station na ye mu nyina bompae obi wo so a na bia mo tenkra kwa so ebia wo te tek wo te joso bia wo te konongo nkoko area ho nyina mu nyina ba besi wo Angonaga junction Sakra road down free bad there oba besi wo Angonaga junction usi Angonaga junction mo se filling station kese bi ewo filling station into aso no trotro station bi o ha omusu lodu edeba wood village nti ukwa no wafuka ne bi ka kire mate ne se mesi wo Bola junction tidini Bola junction ho na obesi nti usi Bola junction pepe pa na offer number na editu dwa no 0243 81 97 56 nti wo frɛ number ya ye be direct na waba sorifio na ye no nyina abompae obi wo na wutie bia na wo Santasi road wo free oboase ene ne mpotem ho ene ba dominance nom ne Ajamasu area ho nyina mo amwo sa kwado so nyina no mo faka wo besi wo Trade junction nti usi wo Trade junction a wo bo se taxi station bi ewo wo nifa so ha ko ukwa taxi ni lodu ba sokoban nti wo ba furo sokoban taxi ni bi usi wo sokoban a no asafo de eba wood village tieni mo amufiri oboasi rodu ba no wo besi wo Trade junction usi na ko taxi station wa wo ba fo taxi a eba sokoban nti wo fa sokoban taxi na usi sokoban a no wo furo wood village car ewo sokoban ho na ono so do about wood village nti we see wood village ya na so wa frɛ number no 0243 81 97 56 ha nti wo frɛ number ya na ya ma direction na so aba sorry fio na ye no nyina abompae afi mu omuba krom ni nyina obi a obefa ka abesika getia adum PZ Dr. Mensa ba bia obi oba krom bia usi krompe bisa railways police station bisa ho na fu ani kire ho kwa wo se trotro station bi wo railways police station ho omu lodu eba sokobai ebi kwa daja ene de count kwa wo so ba wood village na wafu ka eba wood village ni bi ofu a no ka kire mate ni se wo be si o first baller junction di ho na mate ni bi si wo si pepepa na offer number editu dwa no 0243 81 97 56 the number in number obefre na oba asorifio ne enu nyina bompae ebia na onti bibia se na opese wo frɛ aginkyiremu a obetumi afrɛ si ahomai so nkomo bi ho bia no batwetwe akwankyere bi ho bia no ede bema na Kristo so afa so aboa ene the salvation are with Dr. Ujewura. Yes, man of God, Yamishra. Amen. And ope watu jaro pa. Was say honama kono de nipa bebree ebeko oseyim. Ene ho asem na yenue ene encheye. Menim say wasua bebree afim na obefa mu aba na so de abobra.
se de be ya ebebo awurade adom a wo kire nwumre ebo 8 pepepepepepe ye be san ba fidie so na ye di nyame asem no asa bre awurade ma nti ya hye time no nso kosia da bia no pa ene ye ba ebo no pa no nso pepepe ye no wa fidie so akopem se no nwotwe ebepem ejua da nwumre bia so ebo no nwotwe pepepe ye wa fidie so akopem se ebebo no nkono wana adwumadie ene ye de bre wo the salvation with jawura nti se wonti bibia se ana wo pinchiremu bi asem kan ye ba ye wo bibia pese wo kan na wo question bia be so bisa yisi kwai wo betimi afre na woni ye nua doctor edi nkomo na fi bibia ho bia no ono so a kire na aye kama nti ye datiefo nyina se ene asempa ide ba ye munya akoma ne adwen ene ahobrase na mudi ti asem bi benim se obi a otie bia no obefa mu aba bi ede etu anamo na aboa no ama ne nyina ayiye na emum de meka ne se ene isi fom wa so ye kwa sori fio na yakobo mpaye ene isi fom wa ye kwa wood village yakobo mpaye nti bia utie na wo atenga junction area ha ba bia faka o haya akosi kasi Guinness junction ho o ya babunu so na betima nanti ko Guinness junction ho usi wo pa na wa fa de ba wood village ni bi ofu wood village ka udu bola junction no wasi usi pe wa friend number na de 2 gana 0243 819756 o friend number ya ebe ma directions no na oba sorry fi na anope ya yesua onyankopon asem na yasa bompaye na menim se onyankopon a we hyebere safo no bra yeguso a yebo mpaye ne yetwere nim no obekasa ama yenso eho atoye nti yeda yenua no ase papa ewo asenka ode ebre yen echia prophet Jacob Bechi man of the moment odifo onyankopon hyira na omo adom nye kese se wama ho kwa na wie bire mu nyankopon na muso apagya na sempesi ho se nipa nyina emfaso nya oje ene nkwaje nyame hyira bebrebe mechia me maame mata bechi so for maame nyame hyira na omo chidom afi mechia me nuano ma menim wo fie nyina awrade hyira mu nyina saa so na Sokoba Wood Village asafo man nyina ye chia obi a awrade hyira mu emu adifo odifo Elijah me ame masa anope awrade hyira pa mechia opani Jacob mechia yuma chese kasi bodi na yonkone obi a Wood Village asafo man nyina chia obi a nyame hyira mu na munkoso an support dwumadie no menim se Kristo ebekoso edi hene ama na safo nso ayonkoso saa na me so mechia me ma me ni nuanu nyina babia mo bia na nyankopon hyira obia na wonye makoma so ade ema ye boabo ye ho na de ne ye dwumadie nyina aba na wieye nti me nua doctor so mo hoye na entoa so yo chiba broda me da se bebree nyankopon hyira na o mango sa na nyakese yo atiefo se de ye nua Ransford kan ye de dwumadie nyina ebekọ na wieye na awrade enhyira atiefo nyina ene adaje a wonyaye edema nyame asema baye monkoso ada muntie me fa kwanya yiso na Machia senior prophet evangelist Jacob Bechi prophet wabofra eni nyankopon hya ona no pay kama nwosra nye kese awrade nam no so ena ma yenso yenya kwanya kese ewa fidi kese so nyankopon hya bebree nyankopon hya maame mata maame nyankopon hya ona no pay prophet odifo leja nyankopon so hya ya chia Wood Village asafo man nyina emu asebakafo nyina nyankopon hya mo ena no pay afei asempa no yeguso a yebo ho dawuru nti ebesere tiefo nyina ne se momeso yase na afidi a yasisuwe yembesi besi form nti number na de 2 dwa no mobile money number 0243 819756 edi ebeba Jacob Bechi nti wo kakra wa no fa be fa so ne nkoso mo asempa no dawu se nipa yira nipa hia nkwaje edi mesere tiefo nyina ne se omi nyina yenso nyame asem no mu na yentime fa asempa no enante on se Yesu asem se yenko wiase afana nyina ko ba asempa no dawu nti no mesere se usika no a wode ba no na asem akafo yesu yedi tu ho na mo no na nyankopon so hyirawo ete se de wanka se wako preach enti mo amohwe ama no ne
mutie Ewiase Akɔnnɔ nyina no number ni 0243 81 9756 edi beba e Jacob Bechi de me fancy amo TikTok no so nyina number no mo hye no so no mo fa be bi kakra mfa so na emebu adwuma na afi Facebook no so mo nyane sa na evangelist bro say ene birthday kese pa ene nya senketo am special birthday request nya senketo Mrs. Ojawura Mrs. Priscilla Owusu Adoma na doctor unya mfie say yansa na ohu say Mrs. no ejina ho mane ma miensa hinta sempa Mrs. ejina ho mane ma miensa yo po ameka kiro me nkana fidie yes we beti me ya ameka ne jajiro enti I for ya misha pa yenu aba no kurani me ni hia no mani je no ho ebi say na ho brase no e osoro ono na time no yachi sa senkem ami adwumam oba bi anka oba nage sa nsumi aba di onya de sa enti oba pa nyame hirawo na oma wo sira ndo so awurade enye wado ekese awurade mo koma so ade nyina mrem e na wodi wo birthday yesira awurade nyankopon se omfa nhira sombo pa nhirawo na de wo komam de wo wadwenem ene de ye woni so ade hu bia no awurade nyankopon ema wo nsanka awurade ma wo nyina ho odin mu ne hunu wo mamma nyina ansa na akoda awurade nhirawo ba bia wo no esira awurade nyankopon se omo ho bai omo ha ne ama ne bia nto wo kwa mfa ko ba na ode waba ye wie gmedie nyina wia obetemenka nyame nhirawo yada ma se atiefo ya kra mu nyankopon ya mo kira nwumre 8 p.m. to 9 p.m. ubetienka yada ma se ya kra mu obi ama bye